Mmakwaaba de mba 24/7 so. Meka 24/7 a, na woagye me to sɛ kɔnkɔnsa paa. Efie, mpanyin se, sɛ adeɛ kye na yɛante asɛm foforɔ a, yɛkyi. Yɛmpɛ sɛ yɛbɛkyi nti no, ɛnnɛ so, yɛate asɛm foforɔ. De asɛm a. Soaduro Secondary School, School of Business, ɛyɛ Soaduro, ɛyɛ mmɔfra a wɔwɔ SHS, ɛno ho asɛm na meka yi. Wɔn ne Ɔbrakyerɛ Technical School. Biribi asi wɔ sukuu mu hɔ. Soadurofoɔ, ɛyɛ sɛ wonim sɛ yɛwɔ ɛɛ GES wɔ nhyehyɛeɛ bi ma mmɔfra sɛ wɔn calendar no yɛwɔ mmerɛ bi aduro sɛ wɔn nko wɔn nkɔdi agorɔ sɛ athletics yɛ. Wɔn deɛ deɛ ɛyɛ akɔyɛ meɛ sɛ ɛnyɛ athletics na wɔkɔyɛ na mmom ɛyɛ ntɔkwa. Chinese course a KNUST foɔ a introduce no, menim sɛ ebi ɛno bi ɛna sɛ Soaduro Senior High School wohwɛ wɔn pɛ sɛ wɔyɛ. Ɛne sɛ wɔn nkɔ nkɔyɛ athletics na wɔn de wɔn sɛ daabi. Yɛwie school akɔ KNUST akɔyɛ saa Chinese new Chinese course ohu yɛ a ɛsɛ ɛyɛ kama sɛ kyenkyen kyɔn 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 ɛno bi ɛna ɛsɛ mmɔfra no yɛ. Nti wɔn de wɔn se GES yi mɔ ɛ ɛ mmirika no yɛnkɔ yɛnyɛ hwee yɛde yɛbɛkɔ ntɔkwa. Wɔn akɔ ntɔkwa naa afei deɛ aboro so abusua aboro so o. Sɛ ɔhwɛ aberanteɛ yi a ɔhwɛ ɔwɔ screen yi so a n'ano plaster bi bɔ n'ano a ɛɛ n'anim na yɛtete no ɔno na nkurɔfoɔ yɛ akɔbɔ no. Sɔdurufo yɛ akɔbɔ no. Yɛbusa sɛ deɛ nti na ɔbɔ ɔse menim ade korɔ. Mehua sɛ me namfofoɔ redwane. Me nso medwane bi. Mekɔpɛ baabi atena. De me wɔn sɛ ɛboɔ yɛaka ma hyɛ o tiito ta tiito ta a yɛabɔ no. Ɔnyɛɛ hwee. Hwɛ saa asɛm bɛtɔ odwa na ɛyɛ CID panyini ɛyɛ Maame Lydia Yaa Donkor sɛ hɛ Na mo, sɛ mopɛ saa Chinese course no ayɛ no a, ɛnyɛ ha na ɛsɛ moyɛ no o, ɛnna monkɔ Tech. Na mmom ha deɛ yɛma mo nteteeɛ sɛ momfa nsua nyansa mfitiaseɛ, ɛna yɛde ma mo wɔ ha. Nti ha deɛ saa kyenkyenkyɔn no deɛ bi nni ha. Nti saa mmɔfra no a ɛkɔdii saa atuturasɛm no, wɔn ankasa atu ne nan pampan akɔ Soaduro Senior High School akɔhwɛ panyin pa a ɔda sukuu no ano ne wɔn a wɔaka sɛ, Papa, sɛ wo mmɔfra no wonni nteteeɛ papa de ma wɔn a, ɛnyɛ ɔman Ghana ha o. Mmɔfra no ehu sɛ wɔhyɛ w'ataade no, saa wo sukuu ataade no, ɛna di adanseɛ no. Mema wo dɔnhwere 24, 24 hours, fa saa mmɔfra no nyinaa brɛ me. Fa wɔn brɛ me makakye, ɛnyɛ saa a, me ankasa mɛso mɛtam eh, police police dwumakuo no ankasa bɛsi wo sukuu mu sɛ twan. Ɔde polisfoɔ nyinaa ba sukuu mu hɔ o. Wɔmpɛ sɛ saa adeɛ no bɛsi deɛ a, wɔfa wɔn bra. Na ɛyɛ sɛ wɔn mmom tutu wɔn nan bɛsi hɔ pɛ, headmaster, ɔkura bi bɛfaa hɔ. Sɛ wɔnim sɛ polisfoɔ di wɔn dwuma. Ɛba saa na wɔba no aniberɛ so. Because deɛ wɔyɛ no ɛnyɛ mmara kwan so na wɔde yɛɛ saa dwumadie no. Enti no papa, ɔma 24 hours sɛ ɔmfa mmɔfra no nyinaa mmrɛ no. Na wei na ɛbusa sɛ, papa no bɛtumi de saa 24 hours no ama student no a yɛhu wɔn wɔ videos mu a wɔkɔbo obi no akɔ CID foɔ office anaa? Na wo koraa ɔba wo mu a anka wobɛpene sɛ headmaster no fa no nkɔ? Anaasɛ sɛe? Mmerɛ ne nkra bɛn na ɛbɛkyerɛ? Na deɛn na akɔfa saa atuturasɛm wei nyinaa aba ɔman wei mu? Yɛnim sɛ nka saa mmerɛ deɛ sɛbi ka anibia ba, yɛkɔ biribi sei no a, ɛyɛ bi a yɛbɛto nnwom, yɛbɔ akutia, ɛno nyɛ ɛyi ɛyi ntɔkwa, ɛnyɛ aboɔ toɔ ɛna nyɛ ayi, yɛto nnwom kɛkɛ, wei reto tia wei na wei reto atia wei, na mmom nnɛ deɛ akɔyɛ ntɔkwa. Azuma menim Azuma sɛ ɔte wrestling ayi no menim sɛ ɔmpɛ sɛ ɔmo kɔ bi deɛ a ɛno bi na ɛsɛ suadurofoɔ sɛ ɛmfa ma ɔmo na ɔmo nso nko bi ɛna akɔfa saa adeɛ nyinaa aba enti mpanimfoɔ yi nhyehyɛeɛ bɛyɛ na mode ato akwan mu ama saa adeɛ wei ɛyɛ akwan mu sɛ afe biara ɛsi ɛnyɛ mfimfini mantam nko ara o sɛ ɔba Asante mantam mu so a saa adeɛ wei ɛsi nansa nyaa bi asi Nansa yi ara obi asi ama yɛabande sukuu bi wɔ Asante mantam. Schools bɛyɛ sɛ mmienu, yɛabande wɔn, yɛde taboa ato wɔn so sɛ wɔn so no, mfeɛ mmienu, wɔntumi nni saa agorɔ no bi. SRC o, deɛ yɛ wɔn so ntumi nyɛ bi. Deɛ na masa wei nyinaa ɛba. Enti mebisa mpanimfoɔ no sɛ, ɛyɛ ntotoeɛ bɛn na wɔde to hɔ? Ɛba bammɔ sɛm a, sɛ mmɔfra rekɔtwa ahyia baabi bebree sei, mmɔfra schools ahodoɔ ɛba no, monim sɛ saa adeɛ wei so, woyɛ dɛn a ɛwɔ hɔ, ɛbɛsi. Wontumi nka sɛ wonim, wonim. Enti security measures no, ɛda akwan mu sɛe. Moayɛ akɔduru sɛe. Na moaka akyerɛ sukuufoɔ no sɛ wɔn so ba na wɔn so wɔn ntotoeɛ no yɛ sɛe. Sɛ yɛntumi anyɛ saa adeɛ wei a, ɛbɛwie aseɛ na ɔman Ghana ɛbɛgye ntirɛhɛn o. Naano bi si yɛ afra sɛ afra asen sɛ mfie bɛyɛ mmienu mmiɛnsa ni bi si wɔ Kumasi Asante mantam ɛyɛ KTI ɛne asraafoɔ bɛhwɛ ntɔkwa ɛmɛ no ho asɛm so no Ɛnkɔdaa saa na yɛnhwɛ deɛ asa akɔsi. Enti yɛsrɛ mpanimfoɔ sɛ, Saa nhyehyɛeɛ a GES yɛ mmoa koraa, yɛnyɛ nte akora yie. Mom yɛntwa saa adeɛ no mu. Sɛbi ɛyɛ nsɛm hunu. Wo GES panyin a wote hɔ ka no, wonim bɔ a ɛbɛbɔ wo. A wonim sɛ yɛabo wo. Yɛn koraa yɛte yɛkasa, wonim bɔ a ɛbɛbo yɛn. Sɛbi yɛyɛ ade na ɛmfa mmara kwan so a, ɛyɛ sɛ yɛtumi tea yɛn. Yɛde firi ase kyerɛ sɛ ɛbɛkata nneɛma bi so ama sɛbi yɛredi bɔne bi a yɛntumi nka mmɔfra no asɛm. Abofra tumi ti gyina sɛ me ne kyerɛni bɛko. Ɔkyerɛkyerɛni a sɛbi ogyina onim kyerɛw adeɛ. Nti saa ade buo wei na ama wei nyinaa akɔfa wei nyinaa aba. Nti yɛsrɛ mpanimfoɔ sɛ wɔmfa nhyehyɛeɛ pa ngu akwan mu. Na nyɛ saa a ɛbɛyɛ kakra no deɛ yɛntumi nsɔ ano. Ɛnam saa nti no, GS foɔ nso de nkrataa aba sɛ daabi, adeɛ a ɛsii yei ɛntwa yie. Wɔde taboɔ ato interzonal, district zonal eh, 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 athletics no ɛwɔ mfimfini mantam. Sɛ ɛfiri nnɛ rekɔ, tintontan, hɛ, sɛ mo se mopɛ Chinese ayɛ a, ɛnna mo wie sukuu a mommra KNUST, hɔ no deɛ, gye sɛ yɛabie kakrakaa, kyenkyenkyɔn, hohoho, ɛwɔ hɔ. Enti mo deɛ, sɛ sɛ deɛ, monyɛ saa adeɛ no biem. Athletics o, sports o, hwan o, ɛyɛ, ɛyɛ, sɛ mfimfini mantam, schools wɔ hɔ nyinaa no, sɛ sɛ yɛde taboa to so. Obiara ntumi nni saa adwuma no biom kɔpem tam a mpanimfoɔ bɛyɛ nhwɛmu ahu asɛm no poma siberɛ ansa na yɛbɛma wɔn kwan sɛ wɔnni saa dwumadie wei biom a wɔadi. Soaduro ne ɔbrakyerɛ sukuu atuturasɛm a akɔba ama seesei no ɛyɛ CID panyini maame nankasa tu n'anamɔ kɔɔ Soaduro School of Business hɔ no, sei na ɛsi teɛ sɛ dɔnhwere 24 no Yɛhwɛ sɛ sukuu panyin no bɛtumi de mpa nsukuu ɛɛ adesuafoɔ no a sɛbi wɔka saa atuturasɛm no ho no akɔ CID anaasɛ CID no mmom de asraafoɔ bɛkɔ akɔgu sukuu mu hɔ. Seesei na yɛrebisa. Ɛyɛ 50-50. Dɔnhwere 24 no, megye di sɛ ɛnnɛ nkɔpem ɔkyena deɛ na asi 24 hours no. Nti ɛfiri hɔ kɔ no, deɛ ɛbɛsi biara no, sɛ asraafoɔ na ɛbɛkɔ sukuu mu hɔ, sɛ sukuufoɔ mpanimfoɔ no de ɛyi ɛ ɛ sukuufoɔ no bɛkɔ akɔma asraafoɔ no, ɛmfiri nnɛ nkɔpem ɔkyena deɛ yɛde nyinaa bɛbrɛ mo. Ha yɛ 24/7 dwumadie so, kɔnkɔnsa paa fie, sɛdeɛ aka akyerɛ wo sɛ, sɛ paneɛ mpo tɔ fam a, yɛi, yɛbɛma woahu, yɛmfa nkame wo da. Sɛnea ɛsi teɛ no no. Sɛ wonya nsubscribe, wonya like, wonya nkɔmɛnte a, kɔmɛnte, subscribe, share ma wɔn a wɔnnya bi nhwɛeɛ no, wɔn nso bɛtumi anya bi ahwɛ. Ha yɛ 24/7 kɔnkɔnsa papapa efie mu. Makra mo.